Amankwaa. Bɛma na wowɔ Ablekuma Central, that campaign platform a Alan Kwadwo Kyerematen rezi yɛ no. Ah, yo, meda ase. Na ɛhɔ yɛ Liberty Park, Ablekuma, oh, okay. South. I see. West. Ablekuma West. I see. Yes. Na mu wie yɛ ade na 100 Ghana cedis. Delegate ne sɛ ɔmo nto ma Alan. Delegates no mu deɛ, sɛ ɔne baako pɛ na ɛkasa. Oh, yɛkɔhyia nipa over 4,000, nti Kofi, wei no, ɛno sɛ waka n'adwene ɛna obi ase ne baabi a ogyina. Oh. Sɛ wode wo ho ba bɛkyerɛ a, obi ehu baabi a ogyina. Ɛhɛn, nti ɔde ne ho bɛkyerɛ yɛ na yɛyɛ investigation no na yɛhu no sɛ, o, na ɔno koraa no ɔka nkurɔfoɔ a wɔn bɔ ntoa gidigidigidi ɛwɔ Ablekuma North ɛde ma Alhaji Bawumia. Oh, okay. Nti yes, nti Kofi, sɛ antics wei no yɛ ana yɛ deɛ yɛnim de wa ebi mu fa yɛ no, na ɔpanyini no abɛkasa ma message of hope ama mmaa ne mmarima ɛɛti nisuo a kyerɛ sɛ ɔdɔ a wɔn da n'adi de kyerɛ no, na sɛ wobɛka sɛ, o, message ne deɛ yɛ dɛ, na emu mu no 100 Ghana, sɛbi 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 sɛbi, nipa over 4,000 na yɛ just three constituencies na ɔka a wɔn bɔ mu no, nti wɔwɔ factor ɔno wɔn mɛfa ɔman Ghana sika ɛnfɛ ntua obi aka sɛ deɛ wɔka no o. Eti wo na woyɛ delegate na sɛbi sɛbi, mpanimfoɔ sɛ ɛdidi daa na ɛyɛ, ɛnyɛ didi prɛko. Eti sɛ wonya good leader a ɔde ahobrɛaseɛ bɛyɛ adwumaden atransform Ghana's economy a, sɛbi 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 sɛbi, eti ɛho mframa no ɛmbɔ wo anaa? Eti dodoɔ no a wɔn te hɔ no a wɔn de wɔn ahunu sɛ Owura Kyerɛmaten wɔ nimdeɛ kwan so ɛne sɛdeɛ ɔde n'ani so ade hunu too wɔn anim no atɔ wɔn akoma so no, ɛduru hɔ a wɔbɛto aba no ama no. Ba nipa no wɔsɛ ɔde kaa ne bae na ɔde kaa ba na Kofi, wa ba ma Kofi, aguɔ na wokɔ na Kofi, 100 Kofi, cedis a obi Kofi. sese yɛ kɔ na kyerɛ sɛ wabɔ ka wɔ akyire. Mɛɛba obiara na ɔsese a wabɔ ka. Public durbar engagement a Owura Kyerɛmaten yɛ no, baabiaa ɛhyɛn yɛde wɔn ba no nyina, ɔno ana afa ho ka. A saa. Oh, Kofi, meka kyerɛ wo na me saa deɛ mu ɛ metwa ho try de ɛhyɛn, obi a ɔde hyɛn baa yi bi, ɔno ana fa ho ka, ɛno ana saa de wakɔ fie, ɛno ana saa de wakɔ fie. Eti asɛm na ɔka yɛ no, onim nea ɔka, yabɔ ne paa sɛ ɔmɛtutu mu ah, wonim sɛ boy baako a ɔbɛyɛ interview sɛ, oh, Alan sɛ obetua yɛ ka na me deɛ no mengye ntomu no, wonim sɛ ɔyɛ official cameraman for Greater Accra Regional Minister Henry Quartey. Yɛfrɛ boy no K Boy. Wowie a, wobɛtumi asɛkye no even on Facebook. I see. Kofi, sɛ wonim No papa masa no yɛ dɛn asɛ ɔyɛ party ni? Oh, ɛnyɛ wo party asɛm. Bisa sɛ ɔto aba wɔ hɔ, ɔto aba wɔ Ayawaso Central, nti wobɛyɛ dɛn ɛwɔ Ablekuma hɔ? Wobɛyɛ dɛn wɔ hɔ? Bɛsi, unless they kill God, nobody can change the will of the people, nobody. Na papa no sii fam no a ɔde ne nsɛm ɛto delegates anim no, Kofi, sɛ wo no wo so wo monitor, wohwɛ bi. Ba mehwɛ bi. Alan, one of the issues ɔka yɛn na obiara ntumi hunuhunu bi ara, obi hunuhunu bi ɛwɔ kurom a. Dabi, obi a hunahuna obiara. Obiara ntumi hunuhunu bi ana me ba nti adɛ na ɛneɛ na ɛna wakɔ mebisa delegate sɛ anim a. Kofi, Kofi, wo wote hɔ no, wote o studio no, wontee sɛ delegates ni bi complaini to extend that Accra yɛ nam some delegates no bi ɛba bɛka sɛ ɔno ɔsɛ ɔkɔ meeting, wadrɛse kama, wahyɛ ne fugu, oduru a kyinkyina yɛ ma ne T-shirt sɛ Alhaji Bawumia sɛ ɔpɛ sɛ ohu sɛ wahyɛ T-shirt, ɛne nti no fa T-shirt ɛhyɛ wo fugu so. Ah, yɛde ɛna ɔsɛ, T-shirt hyɛ ah, fugu adɛn? so. Why adɛn saa pressure ɛne intimidatory tax sɛ kyinkyin a yɛ wei yɛ wei no, ɛno na ɔsɛ mo ma obi ehunahuna mo because yɛ party no. Ɛfa reba ne ne nyinasoɔ nyinaa no, ɛyɛ development in freedom. Ɛno ne the motto of our great party. But the concern is, wotie Alan Kyerɛmaten, amanfoɔ ka ho asɛm, Alan the cash, Alan cash, na wakɔ na as a delegate di so wɔtwi wɔn adi. That is the simple word wɔn bɛka. Oh, Alan atwi adi. Na Alan atwi adi. Mepakyɛw, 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 me nua panyini Kennedy Ɔhene Japan ɔkɔ rounds a ɔma 100 Ghana no, ɛno no obi aka sɛ wɔtwe no adi? Ah, Ken nso tua 100 a. Ahe na bia Kofi, wotie, ɛmfa w'aso baako ntietie Alhaji nkurɔfoɔ no asɛm a wɔn ka kyerɛ wo no, wotie. Oh, nye Alhaji asɛm deɛ deɛ ɔmo ka na yɛtie. An investigative journalist, dabi dabi, wotie, ɛba saa wɔn nso mboa yɛn. Wɔn start yɛ wɔn kɔ rounds nyinaa no, Kofi, Dr Alhaji Bawumia ahyia sɛ ɔma 200 cedi, 200 cedi na ɔma no, ɔka sika nka ho wana akɔte ɔka sika firi mu. Owura Kyɛmaten na ɔsɛ bra bɛtie no no, wɔde kaa si hɔ ama kaa ne de waba, kaa ne wie saa de wakɔ. Ɛno no wafactor saa ɛhɔ so so, no matter the distance, wafactor saa ɛhɔ no. Ɔn ti asɛm no wei no nya adeɛ ɛto aba o. Partyfoɔ no, ɛnyɛ wo 200 Ghana anaasɛ wo 500 Ghana na wode brɛ no no, ɛno ɛna ɔgyina so de ato aba. Na dabi, ɛno deɛ woka ne saa, some of the ɛna meka kyerɛ wo sɛ wobɛnya few individuals bi a ɔmo no deɛ, they think everything is about money. Ebinom bɛka sɛ nyɛ. Ɛyi. But saa nkurɔfoɔ no, saa nkurɔfoɔ no yɛyɛ party mu no, ɔmo wɔ hɔ, but me, from where I sit, I don't see saa propaganda wei sɛ ɛno. Constituency executive, there are not many. So we, the polling station executives, at least, if not at all, at least 200 Ghana cedis, I think it will be okay. But how much is it giving you? 100 Ghana cedis. That one there is down, is down, is down, is down. So, ɛnyɛ message ɛna ɛyɛ bɛ di 100 na obi bɛ ma 200, obi ma 300, 400, na sɛ wo bɛ ma 100 yɛ ɛnyɛ sɛ wo wo lose ano. Sɛ message na wɔn no ɛmu ehwam. Ɛnyɛ message na ɛbɛ di o, message ni. Ɔsɛ ɛni ɛsɛ sɛ wɔlusu ano no nti. Nsɛnkyerɛwni no bisa nyansasɛm paa. Ɔsɛ na sɛ message na ɔde ma no emu ohwam, words are powerful, emu ohwam. Ɔsɛ ɛnyɛ message ni yɛbɛdi, nti such a person no only even right to complain about government policies or programs. He doesn't even have right to complain about it because adeɛ a ɛde nhyehyɛ papa bɛba no, ɔno no deɛ, n'adwene mu no, ofii sɛ ɔma no 500 Ghana ma ne didi ɛne yaa koraa na ɔkyena wɔanya bi ani ɔpɛ obi soso nyɛ saa na ɔte. Mpanimfoɔ se ɛdidi daa ɛna ɛyɛ, ɛnyɛ didi prɛko. Na ɔpanyini a ɔno no mpo ɔmɛyɛ Ghana mampanyini, ɔma mɛyɛ vice president ɛwɔ man wei mu mpo na wɔyɛ minister na ɔde ne program ba bɛto dwa, even 2006, 2007, ɔde Constituency Business Support Venture Program baayɛ. Yɛn manhyiafoɔ that time na ebom yɛn yɛde ɛdeɛ tɔ coastal bus. So many constituencies, ebi de wɔn deɛ kɔtɔ nikanika, ebi de wɔn deɛ tɔ anwea kaa a na for welfare issues. Yɛn yɛ deɛ firi kuro fam ekosi ɛyi wɔde kɔ Kwaabere East constituency, ɛyi ɛɛ ɛɛ Kenya ase, ɛna ne yɛde yɛ adwuma bɔ yɛn ho bra. Wei ɛna yɛfɛn sɛ wɔyɛ visionary leader, wadwene yɛn ho no. Nti no Alan sɛ obetua polling station foɔ, electoral area, constituency, regional, national officers a wɔn aboa yɛ ama tumi no aba, esan sɛ mpanimfoɔ sɛ ɛnam ahoma ho na dua ho no soro. Na sɛ woyɛ delegate na wotena ase hunu sɛ, ah, papa yi wadwene me ho ato extent sɛ under his leadership a nyɛ hwee bosome bia menim sɛ menyɛ biribi kakra na me so mede abɔ me ho bra a ɔbɛ create saa business entity no ama ɛno ankasa ɛho profit ɛde bɛbrɛ partyfoɔ ne ɔman no, ɛyɛ mpem anim no. Obi ɔno no deɛ ɔredwene atra so no, ɛhɔ na ɔbɛ hunu sɛ, ah, papa yi ɛdwene me daakye ho, papa yi ɛdwene sɛbi me ne m'abusua ho. Ɛnyɛ ɛnɛ ɛnɛ ɛ. Wofiti Paul sɛ yɛn mogya na ɛba na yɛnyina nkrane mu ntutu nkrane. Enti sɛ wofi sɛ w'adwene mu no wogyina nkrane mu tutu nkrane, papa no baayɛ no nnipa over 4,000 na ɔdi kan bɛhyiaa mo no, wo no womfata obiara deɛ kakrawa. Wɔyɛ wo nko ara wo ho na wodwene sɛ obi aba ɔyɛ government sponsored candidate. Ɔyɛ vice president, sitting vice president. Ne car a ɔde nam ɔntɔ fuel, biribiara yɛ free ma no. Oh, uh, we, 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 we've seen we've seen Dr. Bawumia going with the campaign with the coastal bus a ɔno ankasa ɛne ne team nyinaa kum a wamfa government vehicle ɛde kɔɔyɛ. We saw it, we saw it. Colin say. Kofi, yes. Meba, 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 meba. There is nothing wrong with going to delegates even with pragya. Wote deɛ mekyerɛ no? What I'm saying ne sɛ saa coastal bus no ɛno ana yɛ ana ɔde kɔ fie ana? Dabi sɛ wo sɛ coastal bus no ɛno na yɛ ana wɔn de chopper helicopter na ɔde bɛsi park so ma wɔn de convoy kɔfa no.